friends yet da kodwom ete da kodwom no ma me kasa ete da kodwom no ete da kodwom no na minni na to ndi na meetio minni na to no nti eto no ai friends ai ani je so na ai ya ma ne so mate ya na me mini muntia ya de ntimi kasa enti ete da kodwom nyina no ye boy ho ban ehwe so ama efe edu ba bi na ebe obom mane se opese okọ friends e kurase okọ peska na woniska enti ho no busam se fia no metimi ahwe nkulai one ne wo say minne ngoye na ono no ma do o mabele me okay enti metimi ahwe nkulai na me se papa wo de nyehwe enti na me sister so ewuye no o de nkwada se ne bro mienu Mr. so wuye enti wuye na ese woye ayi mame wol mame enti na ese me ko iska me kwara mo bom no mo iska na me konkran ni na enti ko yen iska no bi na mbaye na enti wo bom ma ne se wo ko ayi no ekurase no na me kake wo se papa na jai ko na ma ayi friend say 60 million pa ne fa ko ha dan ne ko tenam te wana so dan fu bi wo dan ayi TUC ne ko ne ko tenam eti mu fa ne enkura bebre me busun fo ba so busun fo e ba ne ko bebre tenam kama obi aye na dwuma obi akono obi akono oba kama nti afedie na mo ana friends ya de bo mi afedie o ka ke me wo se ma wanu ben afidie no bacho o se ya de na bo mi nti wontimi ngwalem nti wo ha da mam na wo jam ho akọ so ko nkran akọ be nti afedie nkran na me hwe o mu no wo ko mo ma me so na me so mo ma me kra na oyale so awoda mo ntimi hu ekwan na fa so de bram se me hwe nkra nti na me ka so ma me abodam po ono na ka cho se nkra ne ma me abodam da bi o me ke se ono na sem lo kan ye no ti na me fi si bi nkra ma me adwen wo kan ne sei o se me nye nkra na me hwe nkra wa bra ma me tikumase ye me hwe nkra na wa bra won na wo na me se ade na de nkra be nti ba kra na me ka se me nya no be ma na wo mu no me ka se me nya na te ya nipa kan ya me ende na me je no na e nyina yete nti se ya de ba papa na ya na gwen so odwene ya me otimi yakọ wa bra so odwene ya ma akọtan nkran o do ba na koma o do ba na ku school no do ba me so koma na ma me nti asem me tie no na ye sa fere e kire ma gwen so na me sa da me be ba se na maka bia me fi se me na ta 8 years ebrebe na wote so o ye ko fancy eno wo kan wo phone so so odwane agyaw o kan phone so o ka kire hwan na enwumere na me fancy me dwara wie na me firi bathroom ho wonya be ma ne boni bia menye ne boni bia wo ye sure menye ne boni bia be ma sabi watimi de ne mba bro se hwe me mba mam na so jiudi ana wodo so be ma de ne mba be bro ye wo bi wo ho asabi ebru omo mpe ba hwe nti ohwe a wo betimi na ode aba na wode ne mba bro wo ne wo tede de ne beba ana ayade beba be bo wo se enu nti midwane agyaw bacho no ya jame mo akwa aba ye na oba pan na ho te sei yankopon adom jo efie boko asema obayi kan ukure wo be pacho asem na wo kan no kure nim ni nyina asem na wo kan no kure nim kire se menene ne tena ase e wo dakodwum 2018 2018 ekotena ho 17th April 22nd April and ani sister na wo ka se oye wo de ne kan ho no efrim enti menene atena ma ebre kwa animu kakra enti ni sister ni film no omo ye ye ni wieye no okọ nkran se okoda ni sister na fofo a omo free nkran ba ya ase July mu no okọ oba na o se awodi no oti VIP mu no o se awodi no senka o free VIP mu si na awodi wa acha 30 minutes o so okoba yemfa nko yemfa mrade na otwetwem na ye se hospital okọ hospital free sa bre no eto aso sa ma yade ne yade mu a eduru ba bi no na yewu a woye bibie enye yi hospital bia yakọ ntidi aka na ye mpaibo ye preswa ma yade no ko wie sunwan hospital bi eho eno konya ayaresa 2020 December mu ti 2021 January ena ni sister sika na woka ho asem no esan ba se ase brani ya adunti ye nkwa animu ni nyina me na ma sika ma wokọ makọ ayi bibia awie mse April mu na sika ne bae enti da kodwum ho a na yetie no na ye nhye se
dan na etim ne musua but me de na nka advance nsan na me twen se ensansa se emusua na o se o sika wo ho na ye ko ha dan wo TUC 6000 na ya tena mu a bepim se 6000 ne san ye na masan akotua advance obey sika ye tena mu ma advance ne san na matua ame ya tena mu a na no awuo na se si a ye wo mu October na asan awu na de wo mu a ama asem na ye din nyina no October last year 4th October and onya stroke no je sese be ma ye a ne yire odo no wo ye bia no me ye besi ebre ya me gina ha me ne ka sei na de ntira o se me si me ja na kono me pese o kire ehom kakra mame uvra se onim de ntia wo se wo jao me pa cho so se ba kono kwa no wantia e dampa so ka kire me se wontim walim bim efi se o da hokra na me dem ho kan sia wa twe no efi se me ali ko be afini me hu be me hu da me ba ne cha na o twe no ka kire me place wontim waleme nti enam so ni na kan wonam de aba okay papa ono yire share na edi say me pa cho 4 months ni enye 1 year 4 months ni na amfa ho kan no adentra me abasa wasi afini 4 months obwa 4 months odientra abasa ade dientra abasa ni se on se oba we oba wofo me ne tena 2018 bepim sa abri akola ni entem edientra me so me be ma mitimi wo die ewo ho nyina ni se no ofa no so wo ma o ma mienu dada ena nso wo mienu ena me so me wo mienu ena be ye 9 be ye 9 ena mote ho ena ye ti ho but ono ni ma na nyinyini okay enti me de me nim se me ne wote ye twan ani mu se bibi besie ma twan wo mfinhia bebre na meka na odi ato ha eto da o se ai wanyini na msi wanyini no what in fear say obwa what you say pa you maybe 50 years ena bra so what say 54 okay enti wanyini na msi wanyini no won sa se owo because ebre ni brebia menstruate enti also utime wo na ade a ma ne ye me nwanwa baako a ama masuro wiase asase a meti so sesi apa ne se obetimi ne oba da obefa yefunu na minim se we aduro bi wo ho a ono a etimi se nyinsen no one be ma da se nyinsen no na de e ma me ye stage so bo ma me aduro a wonyem a wo de sai na se odi kan no mansa na one wachia odi kan no na wo ne wada ansa na asai enti ma try bi aduro no bibiduro minim tablet no na ede na hui mene na echire madwene bibere because ade no ha me ma bo ho mpa ye nya solution enti mene doctor bi di nkomo na o se me yire ne me gini dipa na me se an wade na me nyini ne me gini dipa na o se ne me nya study woni ma bi ho hwe ansa na bre bia obeka se moje etu no me calculate distance e wo bra me ne da ye ntem ansa na wa frame adwuma mu se moje etu no enti last year the recent one crazy e bin si bi me last year July June mu mi fra adwuma baaye na ne bra pa ho dada minim se ye ko ba agusumi mienu ifra adwuma baaye no asisi no ho awie tinchina one me beda nam so no menye ready na mini sa ni je no o ye ya me deny no enti eto aso a be na otwe miensa mamuya no na me hu se de aduro no de se bibi o hokora e kwa animu the other day mi fra adwuma baaye me baaye no wano aduane nwumre nkomo na kikirikiri mene ne dae ade akye mi wo adwuma be 2 o'clock no frame said masakwa kumiyare na musa anse de yare o si moje etu no ade moja na etu no a moje etu no waba suntreso na me so okay mate na me send this kama no na o de ye de o de be nyina na o ba fi na esi doctor ne de anu so dua se bibi sa wo ho ampa nso mene ne dae no na ade kye na ade ne sey se what ya seb na se enti na ma tu so se o sheda ne se woni ne nyi se na finally asmo ka twa ato ne se wanyini ne ma mewo emo no so mewo oh okay so hu eno o ka sa obwa onkan obwa bi de o kan yina obwa me se asem no kan me garanti me metima ko yegu o se doctor na kan e tire nya bo friend ma pe ma hwe na me se doctor na kan on ko tire me na ke yemi ne yenko na doctor on hwe mi no mu woni ne tena nyi se dodo se na aba asai mpacho mienu
Ekwan be na fa so say. Me pa cho. Me ankasa. Minim bibia say. Enke ba sa na enke ko hospital. Nega ko check say bia. Me say ekwan be na ya na fa so say. Ya na edi say. Oh, edi bia. Kasa be fidi. Busum be mienu. Ni mienu nyina nya busum mienu na say. Na wo man panifo na wo mo na wo hia sa de ni bi. Na ache. Miss be wonim. Me say na wo hia bi. Mpacho there bi. Won hia bi sa da papa hia na busum mienu. Won ne ba say. Ayo. Wo susu sa ba ma won timi hwe ba na. Oh, men kan sa o. Men kan bibia. Ana won pe na yemba. Ono na ka sa, me de minim hwe. Ono na ka sa, me de minim hwe. Na dro be na ya na wo fa. Minim dro bia, madam. No dro bia. O Yesu dim na me ka sa, minim dro bia. Yesu abem. Se pese what ya some say. Eja, to asoma me, wo so onye hwe. Me pa sha onye hwe ne de odena no aka. Nanso se wotena se enipa nim de kwan so asem a waka akire me ene ne ya waye na adanse bia o ho pefe se enda ho ene bo apaye na odi sa menye sa da nyame enu ni wodi mi se Na e ba sa no wa wo mani bi won chen yana. me enu a me de wo mo baaye no eno ano no because me life se me no tena 10 years 100 years na bibi nsi ya me nim obi aka ho sa na me bom bra Iti me boss e refie ha. Aja, ade nti da wuja wo yire no. me pa sha me nka so mi ja no na ma me mo ade bia Ka kire me be me na. me ne nyina na te e kwa asore baako da ye nkwa awurade adidi ye tempena mu nti ye nkwa awurade adidi wako efiri busumi num e no ha ase so wakwa awurade adidi na ono de ontimi nware biem They say why no ho ade. Hey, wo boko menye no ho ade baba. menye no ho ade enti o start so okwa awurade adidi no e nam se obi a ye tempena no ase wo nware biem okwa awurade adidi enti dwun yi mu o sesa sika se okoha da o patase ti late a woye ne se sika no okoyie wan kontem okwa na obi atua da ne ka obi atua da ne ka enti obi a ye tempena mu na ye nyina nkwa awurade adidi na okwa awurade adidi de ben san to aso mfa me ho kan biem kire se me yesa me difia kan ene ye te hwa afedi o ka kire me se me nkopɛ dan ma na wonko na de o nware biem Madam wo kan sa kire ne se won kopɛ da. Won kan sa da. Ka hwe nkire no, men kan bibia nkire no. me se oboa. asɛm a me ne wo kan hwɛ ene ye Friday Monday kasa me ne kan firi fie ansa na ye pie dan ho asɛm ne ye kan ai o ka kire me se me nkopɛ dan ma no because June mu no try so okopɛ bi wo patase ena okoye na Madam oboa June mu no kan sa asem ena no ono na so okopɛ na ma kasa ye kan to ono kan oboa ka me fa na ma ha sei dan me say na no me because they say dia na ususu se be man yi onye ma wo me dem pese your friend say me not na 8 years I say osum me so bi ja me dia me dem ka say me ja no e say osum me na afedi na okon baby Onsum na ko. Be me na wasuma o. Dia na wo kan fa ho. me kire o bibi me ne tena ye from 2018 besi ne no me ankasa me ohui ma bone yade ho ka ma me ekodu ba bi na me de obi ka 94 million sesi a enu yade no twa ya ne ho to no 2021 no the recent one ya o san yare ya last year October na he asie no sesi a me de ka otiwe kura me de ka 92 million ono otiwe o E wade ho na ade ne ka. Oh, ya ka kire mu se mo phone si mu wura ha mu ndum no na mo fa nto silent kan nyina oboa asemo kan nyina oboa pe na won permit na okasa bibie no ma ye no menye no hwe tira me de ba ase no na ya de no odo boka on de ojiska o me ame ho se o de kota asase na asase no e koye manso se obi so ne dia na o mu so mu dia na me ye na se sa de on yiska no on kota asase no no oji sika no onko to asase no ma fam sika ma me enu ni eja ababai wasi sumu na odi ekọ pa cho sesi se bi so we kra ye mpena enye abare ono ankasa me de ne ka ma won ka na asemunwi ono ankasa oti hono me de ne ka
na yare ba nso mabɔ kasa ma menika presesi a sɛ me osika anka matua wɔ no ane deɛ na man because ade akyi bia ne nsɛsi mani ase crash fam sika ma me efie kura o ma ni je mafie o ma ni je mafie because of a car me dinu na aba o kan sɛ onware akyɛ empre bebre o kan sɛ onware akyɛ pa but enam sɛ ni sika o me hɔ a minya ni sika ma no nti sɛ minya ni sika ma na ebi anka deɛ openka me ma no to aso system so oboa ense mo kan nyina anya no kore eduru sɛ o kwa so person jai me na menko ebi nso ni hɔ sesi a me ka sɛ enti sɛ wo pɛ obey me pa sha otie o se onware biem a okɔpɛ dan onware biem a okɔpɛ dan me pa cha mo obi anya madwuma ma me eja wo pɛ obey oba ne de ka me pɛ no nanso ekwan a wode mi afam no me ka sɛ metimi ne natua na mo biem wa bra mia ma bra wo ho sɛ de mesi abɔ ne ho ka pa in my life no me nhia bi wiase da a wɔte mi di me awura saa te bia we mu no mame me suro me life kakra efisa break wo gye di sɛ bɛ ma o yare wa so mu oh ɔhwɛ me wa hwɛ o me bu so so aka ho na me am so kra ma hwɛ me ana bɛ ma na fam ne ye ka deɛ wa so ɔyɛ wɔ yɛ ɔhwɛ me a ne me ka opanyini wo phone fa to silent ana dum ni ma ye yes ro edo se be ma ise wa wonim so oto we kro de oka eto so bie mo yare ne kakra owo no de boa enti woka so obenya sika bi ama wanimu ya no wo boa sika se na ka ususu se be ma infa nsumo but 500 say Ghana cedi 500 Ghana cedis 5 million and say can it tete de 500,000 is say cut it sika no na mintie 500 million and one farmer and now on ade wo ka say 95 onya 95 ni ntwi wo ba je 500 million won wo enti say ba o so opel ba me na ene ne san kwotena me pa show wo so opa kasa na wo ka no enchirimu wo mo enchirimu ye because you o ka no nipa ni so na uwura fi a tebia odo befamu no wo ho bi ni ho ni mienu ntam asem menya ne sada menya bibia sada tebia odo befamu ni mienu enti wo pe okunu me pe no ope no o so opel ope me a obesisa ne su ene ne ma a ode me afam no dia sesi a hwe sesi a ope sika fi mi ho no e kai da manimu no nyame nko ananim o ye de adwuma meton remote adopter ne de keka ho e kai da manimu no hwe among for laptops amaton ene de ka ho nyina ne nyina aka da ho sesi a mete ha make nye se na me nipadua ti o for the past 6 years meni ne tena ya de so ni mu a maboka saa bepem nei sesi a oka no oka ne mframam e na coaching su wom se onko emeka bibi but na dwene mu pa de e nipa ani so enye awdwene mu so obeware menya bibia oka kire me se tie me nim ho nya na afra me a e na no he asema one meka free etwa ato asema one meka twa ato mande na mi pie no eye dan ho asem ne kan ye enti a yetim na advance besa October ya advance besa October ya no o se ompe fie ho o se me nko ha da ma no me nko ha da ma no ana me se o busuan fie o to na busuan fie e dan na no o timu no ene ma wanya na enkom ana me se no enkom na adan enkom adan o se o nko tena da me nko ha da ma no e dan no so na be kire de o na wudi ni sa no mintimi na mintimi no ena so won pede atimu no ena no me free fie kasa o kan etwa ato ye se me peda ma amam de age obi kra opatase me ko opi e be 30 minutes ena ko ba ye se edan me kan kire fie wura na menyima no de atimu no me kan kire fie wura na menyima no me ni fie wura na di ho nkomo me ti akọ ba yi e fie wura no na frame sisi ya no if you are the frame sisi a me je dan na ma no no ono atena na se na so akotena mase na matua ni 92 million ama no eno ho nhyehyeye e na one me aya ebeduru asem na ni adane sister obo me nka bibia na da na mfie nwotwe a wona wotena wa ma be me yankoye ho ade sister me kan no mpe minti na wo be kasa asem na wonim so ompel na wo so te ho ye dey wonim so ne wo bi te ompel na wo so te ho ye dey mi bi so asem but any mistake in my eja ada na so ankoye ne ho ade me ba cho
first 3 years no I try from 2018 back to 2021 no yade throughout a sikasem yade ni nyina chi duru say yade no ne hoto na me de ka 94 million wa chiri aye obi sika madwuma so asan agu enti 2021 no mu a sika ba ne nsem na yekotena TUC no enye oba sika na magi asan de akoye ne ho ade enti ne yete ho sa me bo me ho modern enumu anche na ma me so benya stroke Kafra. Bi man benya stroke yemfa nko yemfa mra enti wu yare unya stroke 4th October last year 15th November na ma me wuye Kafra. enti ni nyina mu no asomdwe ne ahoto pa mai ene me wo mu nyina nso sister but ya na me also ne me ba ha kra me se me pese me se yen kotena ha nkokan asem we me Nti se nka wonya ma ne bi ka ho a wo pe wo ho. e manti because be ma me mienu pedi so Na de wanya bi nso e. de wanya bi de na me fa nso wanya bi nyame na fa. Wa so hwa wo hu sisi wo so a ututuo so a etui. Mame o ka se mienu pe na se ye no uni ye dem ho minim kura minim be mprensia but 6 times. Hwe mame nchiro first 3 years na ye tena da kodwum no first 3 years ye tena da kodwum ba ku si 2021 ebe pim sabre ya menene ka say last year de mi si July no eye 5 times in the see wo mu me so oboa ni na oboa moja to me 5 times in the see wo mu but enipa ohun say otimi pretend no why bibi no kure pa wiase no kure menene na kwa asori ba ako bye busa ne se de entina men kwa asori nanse sister oboa enso mo kan nyina so oboa na wo de no kure menene nyina na kwa wo no ne nsama wo kan nyina wo boa wo de no kure o ka se me ena me se wo de ye no kure menene nyina na kwa asori ba wo de ye no kure e bi se o ka se me ena me se wo se nsama wo kan nyina wo boa na wo de no kure ye mfa ei se ne anka ya ntu ye nsa mfre no ti age wo nsam di a menene nyina na kwa asori ba ako eni ye bi nti sese asori min ko bi oh adai meko bat me ntimi ne enko asoro ba ko me yenga se asumasi wa bra metiri mu nso ompa matna asori ni mu na ade hu ne nana me hu no fi me ne nyina fikro ba ko oh okay me ne nyina fikro ba ko enti asam no nkanye asam chinchin but wa mana ihu bo mana ihu enti se wo hi na wugina ma me hu wugina be me ba cha o me gina bia se si apa de odimi awura mu no se obesesa de a na nso misan suru se mene ne kotena abiem e wo fie baako dan baako je se wanya ba bia wo kotena eda me nko ade enkola no mo maame se me de edan na o se me ha ma no me de ma no on so ma hwe me ko pe ba bia to ma ne nka na asem edan na o se me ha ma no no se me ha ma no me nko ade me ko pe ba bia tena se even a solid dem kora me ko akoda kopim se metimi anya ba bia me di meti beto asori a wo nko bi mu na fe de okoda asori dem asori a me nko bi no ye wo ba bia na ye bom pae a enye sa asori ho metimi abo me ho adwan kakra me de nkola nko mo maame a ekopim se nyame beto na de na kane ne nkoda ne maame wo ho na wanfo man kone na asabi ebru yade akra beto ne kwa mu anka nkoda ne be suso ni mu kakra yi afa na ade nkoda ne ko mo maame ohima nkola no menini nyina na atuna atete wo mu na ye tena atete wo mu no na enkola bi a ensia etimi be kame me de mienu no ho efiri na busua mu we efiri ha nti da bia ye ne nkola fo na mote dan ba kom edan no so bedroom hall o edan no so nti obi obeba bia nya ba bi tena nti menini tena ye na busua fo ma tena ye nchen kora ba 6 eno de edan de nkanya hawo nti ono de wa kire me ose na ye de akola bi kura to ne frɛ na ntwiwa mintu nko na won ko fa na akola na ye de to no no ne metena even da dan ye dem kura no otimi pa me se min free empa no so emeda fom ana me nim kola ne nkoda o mo dem ho enya sam kitwa ena me bisa wo se nke nkwade o madru ba bia e bia agimata de ba kusima me o mo betimi fampesie si so nko mo betimi aye na de na sabre na wo de wo mbai ko mo maame o mo ye maame ba ko o mo na maame ba na de ntina ado o mo ko de ntra condition na adru no ba ko e be ko school secondary school ba ko be ko o secondary school ana ba ko a waka no ono so wo JHS enti de adru na me papa me na me be hwe wo mini ba bitie no akola no se bi ne maame wo
Nti mekwa me no ba no kwa kasa na me tena man for the meantime. Enkwada ne mfie yesen. Penny no wunya 15 and ano on the 8. And I ketwa no what 12 years. I will 13 or baba ko be ma ba. O senka enkwada ne de o de obekọ agya enkwada ne ma no. De na woka. De me di mani ahunu. Ene de. Enkwada no onye omuyi ana. Oye omuyi all right. But a free be June na wo share ne niema asese onware me nko no. Even na no kra me tu kwan na me ba na me se me tu kwan. Me frɛ wo monwumre na mbusa sɛ modidi no omso enya nidi na me se mu didi amombo mpae. Na ogina nkwara ne nkyɛn. Oso ote kasa sɛ me si wo mu didi omombo mpae nti. Ensem o ka kyerɛ me wiase finally o wie ka kyerɛ me so obebom bia me de me ntwɛn na me hu. Oboa sister tie. O ka kyerɛ akra sɛ me mu do asesa enti me nyomo mekum. Sa na o ka kan na me telephone so. Te wa na me time phone se na me frɛ no. Ene me dinata me ka sɛ me dinata me boa. O ye ne pa. Me ye no. Eche sɛ me no watena se sa ene ka kre na be kum nkra no. Wo me no tena se na me se mpesu mkum obi a nka wo na nka mekum wo. Enye nkra no. So sa na me ka kyerɛ no. E free bra ye tena ye no. Na ne ma nti sa ne ma sesa ye no. Ɛna no a obi a me ne wadi nkra ofie kama. A wo se me mpeda ma o me fira kɔ. Ɛna wo san de nkra ba sɛ ɛdan no me ntua kama. Me duru ha me pie duru abonten ha na next call Mr. Ajman na frɛ me sɛ odi ma ba radio so sɛ me sisiu edi asisi obi a yaka asɛm ofia ma wakyerɛ ba bi a opɛ me kotua ka frɛ fie wira na ma wo ma fie wira na di nkɔmɔ ne next call ɛne sɛ maduru ha no ababai so opɛw de na wo ka me pa kyɛw pɛ ne de I know sɛ me ye bɛma metimi na to aso nanso eniema a ekɔ so sesi ano mesuro me nkwa kakra ti wontimi ne ntena biem no kora ye ba ko pɛ enti wo si gya ne kwan no wonko anye bia wasenso asi wadwaye gya ne kwan no wonko ohima sɛ me ka sesi a pa no me kopɛ busia 100 cedis ana 20 cedis a me a mete hɔ no ɛka me a mede woka ɛna wona mede misika nyina o kasa ma ne nkasa mede misika nyina hwɛ wo ma sesi me san de ka wo akiri ti me ka sɛ metimi anya bia gya ne kwan pa na me entimi nye possible de metimi aya ama no ema na ho nkirin se mepɛ dan na ma no no watenam no no so de atoa na brabo so mate de wokunu kan no de na wo kan ebe yo menti ase ade me ne tan no me na tan bebri adada bebri sa na wo kan de wo ye nyina sa na wo yi adada bebri se ma wo kan gumi so no ni nyina ye tro se me pa me ho ma nyin se atogu wo yesu de me nya bi da sister on ntini ma ekoso no de wo ye ni nyina no fa se kakata meka no ntimi kaka se enti na wo ye sa no obo apa na wo ye sa no e ka ba e mi sister mu nyina ye wo store kasa go afidie ni e wo store mu nyina discover by me bra mu nyina discover by friends me ankasa kra me go ska de bi ma enti e che se enye wo kaka bia e di bia wa bom ho a wo che se wo ni ska bia wo di wani bu a wo bo ho ka be sen me di me sure me ka se me ho ka de be 200,000 200,000 na ne say o de ya kan titi sika na de na wuntimi kan ko titi sika nim be say 200 million na wo kan opanyi ne was what na ni bu a wo bo ne ho ka be 200 million edru sa ohima enam se sika ne na ho in bulk a me koyi na ma ka se sei na matienti from 2018 ebepim enna ya me ne ka sei enne kura no pe mi ameka sika ene maduade no odi odi ba ha me mo kakura be 1.2 billion 1.2 billion and just simple because 2018 there no you very serious hospital ye di be ko bia ye di no koi afi ko duru ba bi there na there duru no we no hwipa 2018 na so na wuhia no 2018 ena me ne betena da kodwum na motena ya ankasa na edi sei early 2018 ena mu hia ena me ne betena da kodwum 2018 ba bronya mu no Dabi April 17th April ena ye betena da kodwum ti ye betena da kodwum ebepim sa abre 2018 ebepim sa abre ena me ne tu sa na mo Samuha wokunu so abo ho ka 1.2 billion na won so say wabo ho ka 200 million akakora boy no esese friends me sister me nyom bobi me ankasa bobi me so bobi anya no kore so onu betu mo bokata aka oboa
ska o paso on paso de mentina o kasasa ska be pesa de be mountra me da se why me da se 2018 one day na me fa dropping 1.2 okruma driver be a friend no kakali ntimi head I my personal driver because baby hospital sem die be ye bia ye wie ne de kwa sorry dia was say we de me ko baby ne de kwa sorry baby ne ko so ade ma sorry na we he me ko mata disina bia na asori na pai bono so ko da won ye de kwa sorry ye ko da bia ye kwa sorry na wakosie me ka say na ye de ko mpai bono da ko ne ye compare do wo sen eduru ba bia da ko fika say mama mani an na fomu adi ba ye me no da ko ne ye compressing ne ka no oje esen se na bitu sika na wo do na me say na mpai bo ne de ko en van ko hospital bia hospital na sa mpai bo no na ye wo yare na ho mo mabrabom mpai bo na me yin ko bi mame na me frɛ ko fika akari no obefa wo free da kodwom a wo hye minkyem da hwɛ eduru ba bi na ugya ne sɛ ontumi nyina hɔ o hye minkyem ti sɛ de me se ya na me de ne kɔtena ka mu na masan de na ba da kodwom na ne yɛte da kodwom nipa enipa wɔ hɔ a me si nipa wɔ masofu ina boa ye dem wi yale obi afa bed bi anto so asorofo eboa na no ko mo san discuss am bre me discuss say first mo bre me 25 million na no so mo san bre me 20 million ni na enkase wo na aboka me so mu discover mabuso so mu discover yesa wo ka se waboka 2 billion ne ha hone oboa ohima hwe obi a wayere amana kudu critical condition a ba bi aduru no se nyanya me because hospital nsem bia no ya antimi anso aba enti ba bi aduru no gise nyame na ba mu abrantie yi say ontimi ne wontena biem na nka obesumu na so sika eni ne nsem ni sika sabi 200 million a wo kan okora e bia no ano wo a eno no de hwe wo yade yi enti sese nka obepe wo besia bi no de aha dan ama de wo kan no ba cho wonde menti asi chese asema kan na oboa kana wo kan gumsu keke oboa be say munyina matem ho ase ma ware ne nya ha na ebegu maguma de dada meboa kasama me meboa ba cho ai aha enti esum ne kwase abo a wosusu se wabu no eno ho titiru na wode ba ha sei se abrantie isi woni sika edan no betimi aha ma ba cho ne anya adwuma chese asem no edan no ba ha ma me no oya na gbe say o ha dan na me na wo atwe no mo susu o ko me yale enti ye de ntira me so ni na kan won de ba ha semba ka bia ma me tika susu sese wo se 500 no onya be me na dan ne ye sei be ba cho dan na timu no ye tua 24 million a year 2400 to wo han in fie sei se sia no efie no yen han no yes first na ye kotona ho no de ye nya advantage but se sia ye tua ne year enam tinti untimi han ni 2 years 3 years me a han enti wo han in fie dodo sei me han ni 2 years amano 2 years there so obo wani ani na aba me pa cho emu adin se sia me no ka sei ebi ni ho but abasa sister enti fie ru anokra je me ne ka kan go ko what's mama na kan gu ho ko ase papa ndie na ase wuti cheme die me tie ne de chere wo de asam na okan oboa eni ma okan nyina oboa no tuo no bibie no ha me ne tran enkura hwe ne ne ma tie de ntia me tie na asem ne se na me tie na asem so nja wo de na se si ade olo nam ne kasa no mo wa rese bogu ne na mo bai meboa eye mpena twe meba mungu no me mungu no eja wungu no me si wogu na ade dada me be se o se magu ma ade wo se ane e bia ha na wanya adwene sachira de a fair enough me mungu no eju wo pe wo kunu me pe kunu na wonyo ho ade kwa be na obefa so akoye ho ade ene se nyankoba ya de ma ya de kwa enyina ebubo ho bra oba ni so opel ona nje mpata no wungu na nka wo so nsu mo 500 million wafa metio wo wa kasika wo nsu wo sister tie kire meba
wo sister tie kire sika no wo bokra wo hunu bo wono na akoti sika na wo nso so tie mi asa na wakasa wono na akoti sika na nsa na wo kra wo ka 500 million and am say titi sika na asa de o sister kan na asa aha eye wei e na wo kan e na se ye gu so kan be ma ni so wonya e na me hwe kwan a se sika na ye be fa so anya ana ye beti so kakra ma wo ene wo se de kura na ye sika obetimi de aha dan ya ma wo na wo san wa chika sa bare no wunja ya madam na person o chere me say ono na account ono si me say wo waka aka suma wo nsumo abas wo ha da entam so me ka sa o ha dan amount ka per physical money wo pesika na se koya dan dia wo ne betenem bia wo no kasa ba cho ane sedan wo be ha ma wo de age so ono ne tenem o ma wo sika de a wonko bia wo no o ma wo sika de a wonko ba cho ane ohun ni pa adwene so ohun ni pa adwene ohun sister bra betena ha ma me se hwade so ohun sama wo nwa yi keka o se sika no wo se tina se me empes kan free ho de wa wo nwa yi okay brem de opese o kire ne kire mase me ade de e kwaso wa hei nam sika bi nya fie de o nwa yi kan nsem fa ne kire mase nam se asem no mumie no de baaye no me ankasa no minim ehun ayibia na me se de esi wo wanim hai a wo bo sika na wa ehun na wo bo ye na wo jitu mu ya na me tie bi wo FM eno na me kire wo se enti se si ya de wo nwa yi ken se be ma ne ma ne 50,000 and sika 55 tete de 500 million a on fa ne ho wa ma ne sika na dan no be ha ma ne de on ne ntrem no de na wa wo ka fa ho wo nwa ni bema wo bra na dwene ho ana jo ene metwa me ho na magima bo afon krato me ba said ye wa dwene no akwa akosi bia no ye beto aso metwa me ho na mabasisi a